Yɛde Awurade Yesu Kristo nkyia ɛde mo nyinaa dede. Mo adade de nyinaa nkyia dwadi na mo share na mo subscribe na mo like ama dwadi akɔ n'anim. Ɛda mo nyinaa ase. Sie de kenya. Yasita. Na sensibe na so me wo ensem bia me pese eche. Ay kasa abeto oman mu na nipa pi etai ekta ho se. Kasa ma tu de se Mfa Ho. Mfa Ho. Ayade a ewo oman mu, ewo adwuma mu, ewo kuro mu, ewo ekuo mu, ewo abusu. Papa bi dey friend opani ya che. Na owo saa suban Mfa Ho yi. Ebeduru rebi no. Na ni kuro a otimu na busua ani kromofo nyina didino asesa aba beye opani Mfa Ho. Ebse ne kasa de bia no ka no obekasa ebesie no na kasa Mfa Ho abhwe. Ani tie die ni ekoduru bebe no na onu se onfo bia ho no na fe kromo so ene na busua so no bia so emfa no se bodawro si ehiama Mfa Ho wo ma dwedie biara yedi se busua yi aba na se ye kan sembi na se nyina Mfa Ho ka ho enti nipa ewo kromo ene na busua so eye se wo Mfa no ho se de ndi kakai no Every opani Mfa Ho eko wura. Nanka onche. Okwa bodi bi no dia befi. Obru afum ha ana nsuo muraye e ma osukasie bi ejemu e ma frama e faaye. Awram sem se ebra open tem se anka obebe fie no kwan mu ana dua bi buye na kasa ye be kata no so no mui na so kwan ana beba no ba bi opani akwa fom aka bra so be fie no esa se onu fo bia hunju bia so mfa no opani Mfa Ho ehye due yase eyumre ni nyina kokoma na dwo na suom ekopem sade chinye eho ana ni fie foru ebi asusu se enno akoka se wo kwa afu no ba omai ani na yankobu di krama ne nsi dawus kwase mu bra okobo odi krama ne no odi kro su ka sa be Mfa Ho ebra omani gitulu se obekọ no mko hwele chini na uwie agira ebra odam na fom kwa so ekro no ano okotu se apa bia kesie bi abu eda kwan no na opani means Mfa Ho ensa etako amanfo bo modna se obepage bia no no yi nefu ebra otwe ne firi bia na se no ela ogu ahomia twato kra na chese se nipa koho entemu anka ebia opani Mfa Ho anka obenya nenkwa na so asama no kada no sa asam no ebidi nya
Abushawo medical kase sa kase ye kasa ewo enipa ho pa yeko adwumu enkanka aban de obi ase aban enye no ofa etise aban dwuma eseya onfa ho woya ya ma aban mabibre asai adentira akoda mfa ho opani no da no mfa ho obi biara wo adwuma bia onfa se aban enye no ofa yeba yengana mema yehunu eye imma hodwa emma aban bi atwa mu bi eduye ana ka wose koso pa Mfa Ho nti sai mani na abu ajibana ba paja kama Mfa Ho nti na abu enemu se hwe o maimu enema bi koso a sidipa sori gida nka ba bo mai pa yensa asia ebe nyina edigalamsi ese no okan wi aso Mfa Ho abrosifo kokoko a Mfa Ho okwa no yi nani asrafo kokoko a okwa no yi nani abamu benfo eye bi obi ade no ayem ade sensase ensuo bibi biara monko ebode mai na so ye ba ne se Mfa Ho ahemfo ka o tumi a o so ye bibi ka obi ase Mfa Ho enunti ne ensuo akasia ewo oman Ghana mu adwene ba akukura ni Mfa Ho ensuo nyina da no poto Mfa Ho ensuo nyina ewe esai ye kokwa ye bia nyina ye tugu obi Mfa Ho ye kwaya ye ja ade ato ye forest ni nyina nso amanfo ewurom esai no Mfa Ho obi apede sebe no nko abidi esai sa enyeme nyina ewo yemai ko amaya hodo so a eni tokwa pi entokwa no be won so bi de Mfa Ho se ni emem otwa na ato o kasa ye friend se Mfa Ho edi ni panya pa o asasi da se nyina de ni beto na bibi koye ni nyina gira ni akasa ye Mfa Ho ebe boy pa beni fubu bibi o se so ko to se uyonko bobi se ehia kare de ne kan se sensusi udi ho ene de makan se for trinum o se ifriwa reba moma yenyi kasa eye Mfa Ho emfri yenum niemu yeni na ho na fe yemma ya dwene boso na yenhwe ye manyi ni ntime kichire sania amai bi mu abuchima bi mu ka wo ni bibi papa bi awo man no na so sense wo fa niema nyina ho nti wo machi atoto niema ama wo kuru timi ayi ama wo nyuma timi ayi ama munipa edide ade ana yesu ye Mfa Ho na se niema nyina yo Mfa Ho abuchen kro pii wa eniema ogana ma bi ne ho na so o mutim trase ama o manage ade ntra kitwa no wo o hwede obi anya na bi so be se enti yesu kakra ye wo ma yensom yi na Mfa Ho eboku ebo mai esaya ade titie busuante na maniema na wasenka kosuye ese yodi se yoda ya na subscribe no like no share
una so eti na ɔno so ɛda hɔ no abutu sɛm kɛseɛ nie paa ɛno na mede gya wo nɛ Nyankopɔn ɔhyɛ wo ɔwɔ fisi ɛda wase